so your numbers ni guso. Okay. But odi abomade na fa to dwamaye. Papa numbers atie for be share and anaso utie free. Your numbers ni 0534 0534 331 299 0534 331 299 and 0534 33 063 063 053 0534 334 063 Yewo Kumase Chronom Iron Gate baby bia free baby Kumase Chronom Iron Gate nyame adumo ochena nopa ochena fiada ochena Friday papa betina se no kura ne se me hwe yarefo okay wono a ohia tumi se tumi be ye bibia ma wo okay amen wono a watra enuro na anye yi na opese ohunu nyame tumi wono a wasum na ye ka tumi a wo hunu bi da all right ye ka nyame tumi a wo hunu bi da wakwa asori mfie bebre but say the real power of God wo hunu bi da wayare na doctor nkasa no wo wu okwa adwuma na sa adwuma ne sai no ankogi lo ambehemu a na no ano no what you say woye na anye ya no ano no sankofo no a wo peso ohun nyankopon tumi no enu ntina me wokumase nyambo atina no pa amen Chronom Iron Gate amen abontin so amen pa amen enu nti abrante question obusa no tie nyankopon ma ne matumi se omomfa ma ye ne ma enti sa wo be ye nyame ma sosofo a wo hia de tumi wo hia times 2 wo kura de wo hia more than power yes what you say no correct enti that those time no now better school is school of the prophets a different school a different yetra di some sunsum sem okay e wo ho and now be ko akomfo a wo mo kira akom ani sunsum sem akwa to kira sunsum sem enso a Christopher kira de one na wose wo sua Kristo no wo kira de kasa tie no ye pa no correct anu nti nyankopon nim se sane baba ye ne baba tumi adi nkunimu asase so ayeyi a gise tumi ka ho ti wo behu na branch young boy na wafa baabi omra no no ayeyi setam wakopa tumi bi nenya obi a wafra no hu nyame ba obi a wo na afra hu nyame ba na ebo nyame hunu sa because aye tumi no na kire se me ba nie okay wo sia police ni a e de ne be mo so we police ni ni tumi a ye de ama no yes what I say no correct so wonim ka atwi na sa wonkuta tumi a ye de twi ka won ye chew yes no correct irrespective na say me say ansa na me baje me license ana police for say me omo sia me no mo say wo license why ana me say me ni bi ana mo say na nya woni high spirit na mo say ai na so for pa na wodi license asema me kan ya che obi nka say na asem na mama police for ansa me sia amen amen asema me kan ya che pa say de makwa akwaje me de amen amen ya me nshira mo ya me nshira Ghana police for nyina amen a police for isia me omo che me na me ka me omo ka say na woni license ane na de do be ko office na me say masa me nya neba o matrika 15 years ni sen eno akura na me kwasa ma asem no se wo se ye jail 15 years what you got 15 years na me say enti me experience no se enye no ana kire se enye no na kire ye wotumi ye wakrata bia wo hunu a plane dia ye de besi America Ghana airport na mom ye de tumi na efro no correct se me ye amen amen wopa wona wo se wa ben wo so wasade kopam so ja atale na fa hye no correct na wura baras wo de wura baras ni nante o mantem wa keke na hwe de besie se to mi nka ho Ghana fo asofo ntima sese yentumi nyansore manu nyiye dabi yentumi mo ansore manu nyiye da eno ba unu sofo bi wase momra mi ba ma musika sei mi ba yese to mi nka ho nyiye dabi anano Judas ka asem bi ne enim se nyansasem okay Judas ka tira wonu mo se sika mo de se enwo a ba yi se ni sanka ye bonwi ana se sanka ye tonwa nka be sika ne de akoma henfamfo ahiafo na busa ho se ahiafo omo hia sika na so omo hia wo nukura mu de nko omo hia sika na so sunsum mu no
They need oil. The Bible said, by the oil, by the anointing, every yoke. And was standing to Konya and to Obi Hodma or Hian Konya Danosua. Woman 10 billion, I just a movie. But Judas Sekasa, yes, and one Sika. Amen, pa. Yamani Sika. Asemana Judas Sekaya, and one who are because wa Kenyans as Samuama. It looks more caring, but it's not spiritual. Do you understand me? Judas say, Yansa Sangono, na Yanfa Yenusika, Yanfa may here for, but I hear for Yesika, I hear for here oil. Do you understand what I'm saying? Because you need the oil to break the yoke of poverty. Now would you break the yoke of poverty? Do you understand what I'm saying? Papa, I don't say you had 2 million Juma. Okay. So Obi Tomadina to me in Kanway, and into Obi by Mrs. Sensio can say, for say, yes, say. So what you say? Oh, sir, Abrantia be Ebaya, open visa for so many months, and in Sanka, or Bedronopa, or ya Quantranopa. It won't mre, and your friend is a visa number. No, cray, and come baby Sanwasem. Busawasem. No crossem, say, Anopa Uquada. Because after red light, and obey whom into man be ya quancho, yes, and do some quay. And you may Niquasiada, no bedia dance, say, and you may nan and Sakai. Into Papanum Bisa say, Obia what try a quantu, Obia, ni Bibia promises or Babe Fanaco. Why, ya, oh, there, Abran, Yentina dance the numera. Okay, I mean, Yentia Brantia dance the imra. I may have some now, do you for catch them say? Concrata no connection man na wo ye no problem wo na epipa bempo bank statement no na problem wo ti di for catch them say enam statement ni mu problem nti okwa ne nsanka to ofra ni nua wo ye ama no na say na konta wo ye ama ne say mabadi for high spirit ho wo say Adiana ya no problem ewo statement nim omofra connection man no say ayampa street bon sema Jesus pa amen enti omo correct sa de no e ma no afi omo di tum na yemfre no oba ha wukuada bi ana me busa na say opesa ye frɛ no ana o say an Timano ya kwantre. Oka kwantre ma ye. Kama mintie wo ye den. Aha. E ba cho, ye duru aye kan na daddy say. So pese e friend na onyi ono ankasa ne boto muska. No fan 23 so. No mun kotoje no mo mpaye ma no. Na me nu ye ne sa. Me nu ane ye ne sa na efi ha na me kwa ye ko de chem so. Ye wo ho no ma na ya friend ne say. Ade na ba. No na mi dimlika. No see erade. One of my friends that I'm saying, Daddy, I didn't hear back. I am now bow. No, I say, me catch her. Amen. Amen. Oya kwanchane da ben. Ukwada na bae. Ukwada na bae. Oba ukwada red light mpa bona ana papa ana odisika na tu ne tire so bunko todwe. Ukwada mre ana ye frɛ no sɛ the documents no aba. Amen. Say eno na ekura mi. Aya mon sende na mon fanto afidie no so. Say wanya Canada French and English. Multiple visa. Amen. Shamo baby. Amen. Amen. Sawa hunu. No correct. Oba tambe. Oba ukwada anopa. Oba tambe. Anopa kuada anopa. Ana tambe na nsaka. Kuada na nyumre. Eno ni difference na ewo mu no. Okay. Amen. Amen. Tie se uhu mi TV so a binyina ha ma nsori manko anase wona wo ha wonko a bigina ha ma asofo nyina sofo bi tie mi samre ya unim pa se wohia bribi. Of course. Unim pa se wohia bribi. Yes. Unim se wohia tumi bi. Of course. Unim se wohia ni bi. Yes. Unim se wohia ne ma bi. Wase wo de ho bebo sunsum dom no Yesu Kristo tumi ni na ho ode ne mu. Amen. Anya homa so ehwe ka wo demu ehwe wa sori ma bebrebe enye no eni sunsum sem. Okay. Tienu ye pa.
Amen. Amen. Enye no ne koresom. Enye wa sori dan a so na we asori dan yetimi air conditions o. No kre. So what you say? Yes. But enye no ne no koresom no. No koresom ne yesunsum. Oh yes. What you say? Anopa. Se mi samre obi tie me ne babi ne wofa ase bi na danfo bi atra ya. Enye yi. Wey obi na kire no se sofu bi oba SOMPA TV hwe na tie bi nso ko bi oba ayepe ana wodi adanse ababa wa bi nso saa kire se na afi we se papa control ni dia afi die omo do mu video so oba amen lectures wa friend say na mon secondary school ani ho nkwane ba mba ye omo nyina akọ omo adwane ajaye Penina Smith. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. To me fasting yema. Yes. Nyampasa mitira nyina ne se to me nka ho a ye bregu. Oh yes. all right To me nka ho a ye bregu. Na be sori ya na dwosa me call night. Akobo mpa ya ma ade achi to me no way. What you say? no kre Sankampa ye ne kasa nkunde a ani anka me ka kira o se obi tem sesi a empire a wabo agu ho no kani hu kwan se anka kira se da ye obi kura ne da diabetes ne hepatitis kani hu kwan se nka bi ye no but the difference is where is the power susuya ne ye tumi no so what you say no kre se tumi nka ho a o kai se asofo ma bi no kre asofo ma bi Bible say omo kwa kututu ahohombone amen. Amen. Some pastors sons of the pastors man adifo no man what you say omo kwa kututu ahohombone omo duru honom no ahohombone ka che ne say Paul yenim Paul Enim Yesu. amen ade yenim ho ya Yesu. Enim Yesu. ano mo busa say Oso no wan. Busa ne se bo bonu busa se. Yenim Paul. Yenim Yesu. Ko Na mo so mo ne hwan. na mo nso mo ne hwan no okay why did no mo ko boy omukobo yes Acts 19:15 Acts 19:15 all right papa na ye ko yankan free 14 yanto aso all right ye ko ho ye ko asem no so me be sere be san de yahoma no atodwa bi okay numbers no ye 0534 331 299 0534 331 299 and 0534 334 063 534 334 063 papa pacho to asumai na mesra atiefo nyina se yempeke line no ewo phone so ewo audio say anase bia me preach say nemo mpanyimfo wa ha wo fra omo be peke no mo ni wadi nkomo ne kwan a obetumi afa so am ye hia omo be kire obibia hallelujah Amen. Tisunsum kasa ya se mame na wa mre tisunsum kasa ya se mame no wa ngusa bi wu a ye fra no nkwase wu to aso Therefore, I can kind asma from woman. yes Tidunkuno, ya ka fi du miensa ho ba. Ti fi se wo say, skiwa ma ba so. Ana Yuda for akonfa wonam chini mu binom. Si won bo se, wo babo Awurade Yesu din. Wo ahonhombo. Wo mu si won bumbo se, eye gidi o. See, they wanted to mention the name of Jesus on demons. no person boy Yesu din e wa hombone so Oh, Peter is doing it, Paul is doing it. Peter ye Paul so ye Surely we can do equal. enunti yenso ye betimi aye Because it's the name everybody's mentioning. esa say din obi abo They didn't know that there was a mystery behind the name. nanso no munim se sad no hintasem And he tells them, there was secret. The Bible says, he that dwell in the secret place, nyote osoro he hintabia no God has got secret place. wo hintabia ye Not all things are revealed. They are anya secrets. nyoma nyina no denadi nyoma bi ahinta no kore
and bro. I'm saying, yes, I know. Unim Yame. Yeah. So, I'm was I? Yes. What was him? Sick. What's he has now say as so as what so don't get but so now what me pa me pa o de ye hwe we nwie na fa no be se ka sama nguma to simie no tiche madu asam yansan to aso na ohene be abna ho kwadwumi na David etwa abna wu ya wo abna se kan ku no na abna furu da ho no ɛho na wo hene David ya wo ku Goliath David ya wo to ne nsɛm kodwom ebetwam wo abna furu na wo twam wo abna furu ho no ɛho na wo be abna ho kwadwom bi sɛ wo to abna ho nwum bi sɛ kɔ ojeje ntwe go be na abna awi ojeje ntwe kyerɛ sɛ kwasia wo
Iron ka chemeti ni no ana driver ni se ubesi wo Iron Gate ehwo a unifa so pe asori dan no esi ho na me sha papa to asoma Yankopon shira ti nyame bo a kira no pa efiada no pa yi okay amen tutumni kabra okay no matter ne ahohwe kwasi adan so ye wo ho no correct amen na won wasam sine se afi we 31st night no be soronko amen enti ye the seat numbers ti unya ufra anasa wo baba ju seat number okay amen time we de be shase ne bibia no by 10 o'clock no soro honhom ye adwuma amen ya wo hunu afi we su yie no 31st we be hunu so amen if free next year ekro mesi wo be hunu so amen ya wa afi bi wo honom a ye miaw afi bi wo so wo honom a wo sere o si bibia wo ne mre correct Erade Nyankopon nhyira amen ski wa ma do to aso me therefore you chiche na onipa honbone ne wonu mu no to hye won so ye won pasa o to hye won so ye won pasa ko na wodi adagya ni pra dwane free wodi adagya ni pra edwane wadi no ye Yesu din obeti ba bia Yesu din no kura to mi nim sa wo sofo ye ski wa mai ho a o problem ani ye wo mo nso a Yesu din no wo ba yes I'm not sure for no kan one mo say ye ni hwe na mom ne ye won ye de ma we in the name of our Lord Jesus get up and walk. Sorry. There is a difference between getting up and walking. They needed to activate his getting up and his walking. Amen. Amen. But when would you remember Yesu din akọ wie bro akọ wie basaye akọ wie amania mahunu akọ wie se asofo bia kura ni mu bio di bia kura ni man mu bio kire se Yesu din no kura mfa so bia kura ni so di enti ne ba no sa because they don't know about the Jesus, the mysteries of this Jesus. No munim Yesu ho hin. Yesu dia hintasem wo munim. Eno ne ye bɔ no wo krono ma young gate. Amen. Ama yarefo ho tɔ wɔn. Amen. Ama nsankyerɛ ni sie. Amen. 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 Papa bi wɔ se papa me de madanse de mintim medi o. Na me se wɔ se da bi mintim medi me fɛle. SOMPA. Yare no ɔyɛ me no. Ano ɔde. Me fɛre se me ba bɛgyina ha ka sɛ yare wei ana yɛ me. Me fɛre nti wo de ka kyerɛ Awurade sɛ mahunu to me maginadi me da no ase amen Nyankopon nhyira amen papa ya me sha pa na papa ye hwɛ ɛyɛ nsankyɛnin bia menim sɛ ɛnkyɛ ye bɛkɔ akotie saa adanse no so ye ma me bia ɔbaayɛ a doctor for hwehwɛ ne yade mu hwɛ o mahu yade kora na ɛha no empo duru otinye etinye ɛhemfa na wankɔ ye ma me ne kana sema kyese abosom so akonfo so adunsifoɔ so malamfo ochim ba bia nanso obepi asafo MCUC no ani nahe ne nyame abasa nyame tumi na akasama no ene ye ma me wohwɛ ne kanimfo ni na de toto ene ho a nsusu ye bebre dem papa obi wo hɔ a wachi achi a ne yade onim ne ha ne mpo oba asafu MCUC yemfa maame na dance no ye maame ya dance minim se enche ye bekwa kotie yemfa ento misha pa misha na yentie dance ye ntie na dance no kakra okay tania na esitie obi ehun no oyare yare no na no odin ampa amen na eye owuyare enipa kan bi abusua kan bi doctors asofo ayese onkoda ni dua amen oba ye wasi difo yesi me nkoda ni dua wa ha yesi me nkoda ni dua we sei me nso me nye obi ahwe na mpoma ye bi obi bibi mpa me pesa Awurade Nyankopon gitum se me ye ne dia amen eye nyame na maye bone atia no amen enuro ni nyina de ma no nyina da ode ni nyina ba kire hallelujah amen na odifo kire no ne wonye se onya tidiara ene yenhwe ne fra waye amen se kono na ji microphone no a ebia nkwase ma obeka no kaye mpon amen ebu commission ni mu ni akwantia ni hu ne keke ho nyina da ye da Awurade ase amen se watie na wade no amen ampa Awurade a kire se otumi sa yare nyina da ampa se wo hwe picture no sania na wositia no wote ho a
ɔno afei deɛ wɔka kyerɛ me sɛ papa ɛyɛ me sɛ mewu menim sɛ mewu na wɔnim sɛ wɔbɛwu wɔnim sɛ wɔawu awie amen so awurade din mu nti yes wodin ne de sɛ me Vaida den pache frɛ me Vaida Owusu ami ɔbaa ne case sɛnea na ɛsiteɛ obi ahu no ɔyare na wɔte hɔ no God bless you amen ɔsɔfoɔ ɛnyɛ maame wei adanseɛ na nokorɛ na adanseɛ na no meka no are you sure nokorɛ paa ɔno adanseɛ na wo question ne sɛ na me question sɛ papa sɛ obi yare a ɔnhunu ne ɔnyɛ wa chia ne nso ne yare no onya no aduro onya yaresa a ontu anamɔ mmra asafo MCs na ɔba nso a papa wadawo ma ɛden ne besi ama no okay ne ɛte ne sɛ ɛnyɛ baabi a na akɔ ahotɔ wo okay ti no yi pa nipa bebree akyi ni ɔbaa yi wo de hwɛ sɛ ne osi tu hɔ yi ɔse asɔfoɔ se ɛyɛ duabɔ nti so ɔkɔ bosom so a na nyɛ wɔno n'anim bosom na mu asɔfoɔ no se baabi a aduro no case no ɛwɔ bosom bi nsɛm okay ɛwɔ nsuo bi nsɛm enti na Yesu no wɔ yi SOMPA na tumi no wɔ yi okay na asɔfoɔ mama kyerɛ ne sɛ ɛyɛ duabɔ nti wɔnkɔ nsuo so na wɔnkɔ dane na wɔkɔ baa wɔbɛda ase wɔ Nyankopɔn fie na kwasi ada duro a wabeto nyuma sa be bo afode e waso da mu se me Nyankopon asa ne ade what be da dabi nunti nyamesom na dade nkwada asom o adade nkwada asom ebe ka se wonni dwuma bi dia na asom ebe ka se wonhye da nte wo ho ase na asom enso nte sa amen amen aye wona wo kura tumi na asom sunsumsum hwe ba ya wada so yi ni bibia wo adman ye nipa ni yam ne yama nyina da ni mogya nyina esa yes wo hunu ne awanya no ho so ati ase na enkyere yam no wo soro ma ne nsa so amen na me kyere wo de nti a enipa ni bi wo ho no mo wo mkọ ba bia wo no mo ho nto won de bia me ka che wo se eyetumi asem na mom yemie kyero no amen na yenko Zakaria sorry, Jeremiah 51 verse 9. Jeremiah 51 verse 9. Okay. O de hwemami. Amen. Na ho fe na basum. O se okoduru hospital bi a yetimi bɔ no 50 million. 60 million. Ensam no na no odene. Na ni da so nyina san. But look at her now. Amen. To asoma me Jeremiah ngoma no ti adue Jeremiah 51 verse 9 what's say anka yare sababe yade nanka ye sababe yare nanso ansa tie a doctor for ni ji ni hospital sakase nyina no omo vision ni so mbesa okay nanso ye wa yare bi ho ye sa nyedan ensa adi sunsum okay wose ka ye sababe yare nanso ansa nanso ansa to obi tie me a wokwa yare sabia nanso ansa okra na obi ko wuye ano odin obi tie me a wokwa yare
so say so for me what diabetes there be ye can sunsum sem. Amen. Amen. Ni santi me lines ni nyina wo mpanyimfo no ho wo frɛpɛ omo ne wo bekasa. Amen. Ne wasa wo tie omo beka kyerɛ wo ne wasa wo hunu ye be kyerɛ wo protocols ni nyina na wadi so ama na boa wo. Amen. Awurade nhyira. Amen. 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 Difo. Yes sir. Adia ba kwa na mwanwa pa. Papa na mane to ebro wi no. No here HIV. Honorable no. Ane difo. Me dwene ho ana kyese na ekire ma dwene kakra. Adenti na ekire ma dwene. Ebro de nyina wi bi. Na kwoto ebro na we. Na kokoye lab bra. Kokoye yade ninim. Enti difo ho no ka bebo kakra. Awurade nhyira. Amen. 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 Unim difo bi a papa bi okọ difo bi nkyɛn na yɛfɛ ne man. Pachai. Okɔ no yɛre kwata. Enam na kora so sɛne enam so mpa TV so wate menka no. Difo no a papa no yɛ big man. Te sɛne ya Ghana strongest tie yi. Brane. Ana oba difo no wotutu na namon. Ana oba ye. Wankasa mo nkɔ kankyɛ ne sɛ wɔmmra. Adentia me kwan wa. Adentia me ye neman. Panyina woka na asemi oye wona bro. What you say? Oba ye wasoso me yare nim gwase yare na manhwe me hu ya mewu. HIV Simon. Minim kwan fa so ba ye. Msisa wara. Una we sawara sa wunim kwan fa so ba ye. Sawara. Ti asiasa? Yes. Ti osoro se me sa kat me kachira no me se koto aburo na we. Enye sa bro sa HIV. Enye sa sofu tie me ene wo so esi ni bi obaba bia koto aburo bi da bi. Ene nka aburo be short wo man. Amen. Amen. Enye bro na sa HIV wa yare na mom eye hwan enu mu asem so. Yes. Peter say maye adwuma manya bi na mom wanu mu asem nti enu nti odi obi enu mu asem na nam. Yes. Do you understand what I'm saying? Yes, sir. Elisha kachira na kura se kwa kachira papa ne se onko dware nsuo no mu. Yes. Empresai. Enso. Owia no ho beto no hwa no se what do you mean? Wunim nsuo medwale mu. Medwale swimming pool. Yes. Medwale mi kuro nsuo akese apapa mu nyina ho. Me ho anto me na kacha me se me nkɔ na me nkɔ dware nsuo mu sɛn. Anu ntitie. Aya na nya ne wunim dada. Obi wo ho no ma wo tie me onim sania. Sania ne open sofo sa na onim no wonya ne sa da me kam kyerɛ wo. Okay. Tie no ye ba. Kasa me ba ye na nka mayi mi ti kama. No kre. So what you say? No kre pa. Ma shape my body say kama. Ma bo mi siu to sania ma bo mu siu to yi kama. Sofo ye gentle mesra wada. Enu na wo be hunu se ene ye sofo no say no wote. Me ba na ene ye kire se ma ba me ba na ye bo mi din bishop doctor evangelist reverend doctor professor emeritus hwan eh akwa no ne se wonya easy. Tiana no Yesu Kristo busa John the Baptist esuafo no say mokɔ osra so mokɔ hwɛ. Mokɔ hwɛ di for wo shata de ayu. Mokɔ hwɛ abodwe satenten. Ade mo wo problem. Amen. Amen. Obusa sadie na mokɔ hwɛ ye. Kamu musa question we. Yes. What you say pa? Okɔ hospital na ka tire doctor say doctor me yare nti ma me aduro na wo mo tire doctor sania wonsi nsa wo yade a wo de wo yade ekofie. Okay. Na man say na me ka say osofo oba na nko de nsa beto me so. Sa na wonim sa na system no tie a formality of that era. So what you say? No correct. Dispensation no mo sa na tie. Enu nti wo ye osofo na wo ye biribi foforo bi kakra bi umfiri nyame ma no. Okay. Na nka ba bi ete nka woje wo anka ho nto. Okay. Me de me se me kam no kora kire wo. Hallelujah. Amen. Nia wo so obegye no samre no obegye no. Amen. Nia nyankopɔ pɛ so hu nani monyam ate asefo asesi so no. Obebehu no. Na no David ka sɛ Awurade asamado nia ye yie bia bio. Man toka wa ha no ano no. Wan sɛ mani monyam no wan sɛ me asamado ye yie ne de yi. Sɛ mangware na me so mangu bia asamado ye yie nso ne de yi. Okay. So wan sira me na wanti mani mu asefo asase so a asamado na ye yie de ma me ne de yi. Na ofuru ni cha hokora no ye kosie obi foforo yetimi betutu twene. Yes.
I'm telling you. What in a matter na say? What say? Na minim sanka o papa usofo panyini wo ba no de ne nsa beto me so because won nim sane wo pena niema ena Ghana for asofo ne Ghana for nyame somfo sa no wote me pesa me kire wo say wo akwan nya nyame akwai. Amen. Mo mesem yanko wodi for no ni to me bia eho ana akwada no ka kire ne say na sanka odi opanyini sanka di for ye say ko oji usika kwa sanka betua wose no kuro okay mo ma me nkodware mu hwe first one in one to no second 4 5 6 7th one okay opagya ne nsa na kwata no ko when ya fra no akwankyere. Oh yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Oh machines yesi manimi aya machines no correct nanso so ye wo obi wo ha no ma obetumi akoprese ba bi ba akopana ni nyina adum because wonim kwan no ono nso ni ba bi obeprase ni nyina abeso. All right. Because wonim kwan no wono na kire kwai. Amen. Amen pa. Amen. Ti asema me nyame bu akina me tenase ayetumi. Amen. Fa wo ha obra emehia tumi. Amen. Wasimu amaso amu ne so abre mumra. Yes. Ye woni ye de sue. All right. Amen. Amen. Obi asua wo ne so a ye woni ye wo sue wo ho. Ewo kronom kumase kronom iron gate numbers ne gu TV no so. Okay. Opanyini for numbers ne sa to dwa bio. Papa ya mention. Ema wona wo tie radio. Number 0534 0534 331 299 0534 331 299 and 0534 334 063 0534 334 063 Kumase Chronom Iron Gate. Nyame admo ochina no papa betena se kwasiada no panso oho no nsia pepepe no wahye papa empempi na nsen nipa bebre baba bia omotwentwen so na meko ochina meko nenso ebehun se emranke wo se wotu anamo ntimi ntu anamo eya na ye bibi na ehye nipa so na ema nipa ntimi ntu anamo ana se eya kwadworo because emre wo ho e wo se nipa ba no na odi nioma yi ne ho ano na odi nioma ne yi ne ho ano na emom wi anasa asem ne se wi kura na fe di odi pressure e beto adifo so osofo anase mpanyumfo mo hiem ha sa fo no de men ha me ho ense me tachire ma wo ho de bi enti wo mo kura de me nyia no. Okay. Amen. Amen. Bia komodi ni bia nim se emre we wo se medidi we ni di sa amre no a the next time no enye kom nkwa na wo se ukunu wo se ukun osaka ho. What you say? Ti problem no wan so anu na wo kina bi ni sa bedane ade foforo eye yare wo kina na ababa hu sika nyina nti wo be solve yare no wasa solve sika sem ti sa asem no ase. Amen. Anu nti sa afo no de means pese me ha me ho. Okay. Ready to me ade nyina ye. Amen. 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 Obi biada wo hwehwe biribi na wo hia onyankopon tumi anya sama binti na meka no sei na embom mpesa uhunu nyame ani monyam anya se sofo no abin ana sofo ide wo hwe wa bin ho anya no ni mani monyam ne se wo behunu se nyankopon tumi ade nyina ye. Amen. Amen. No wo hunu se urade wo ho na wo de ho ato no so no wanya ne mudidie no wa behwe na kira kwae. So what you say? Yes. Yesu Kristo ka se free na crop on fa dra ne be yinam bio. Amen. Amen. Ze se de ne de yinam ye de tumi. Ti asiasa. Anu nti na obehunu menantia obabobo ma suma de Ghana strongest for se wo baba MCUC a wo mo besom ho. What you say? Amen. SOMPA FM. Menantia ne be ko Ghana strongest wo mo bai. First one obaye omo bedi nkunim second batch baye omo bedi nkunim sa mrantie no a say ko African strongest wo mo san so sa kodi nkunim. Okay. And good TV no so no. Amen. Amen. Tienu ye pa kan John chapter 3 verse 2 mami John 3:2 John 3:2 no me fa ma asem no ma wiye. Okay. Amen. Amen. Me de asem no e ba wiye about 5:52 me de ma asem no e ba wiye numbers no na good TV no so no. Sa wo fa panyimfo no ba peke na me adoma kina men na wo house men na wo house Bible say pen na no wani hia men na wo house sa wo nkran yo sa wo sirem o sim
ɔmo bɛkyerɛkyerɛ kwan a wobɛtumi afa so a wobɛba amen sɛ wonim obi na ɔwɔ baabi na ahaw bi akyerɛ no so a bɔ mmɔden a na ɛkyerɛ no hɔ aberante na akɔdi nkonim a ne flag ɔne gyina hɔ no sɛ wate aseɛ amen mepaakyɛw John 3 verse 2 no yɛkeka Yohane asɛm no timi nsankyekye mu mmienu ɔno na ɔbaa Yesu nkyɛn anadwo na ɔbɛse no sɛ yes Rabbi yɛnim sɛ wofiri Nyankopɔn nkyɛn na aba sɛ ɔkyerɛkyerɛfo kɔ na obi ntumi nyɛ nsɛnkyerɛnne a woyɛ yi obi ntumi nyɛ wei gye sɛ Onyankopɔn ka no ade sɛ Nyame yɛ dɛn bɔnsɛmati amen obi ntumi nidi nkunim sɛi wodam yɛnti abran yɛnti na danse no yɛtie wie pɛ ne yɛpɔn Ghana strongest ana ɛgyina TV no so no Prosper Dakora a yɛfrɛ no the beast